Odafo me maache enempo mo aha enempo mo adwo baabi a wo bi a wo hwe dwumadie we eye empo Nkuranhyensem dwumadie a wo hwe me e wa Adom TV wo somfo Apostle Doctor Niteko Tego ena medi dwom a medi dwumadie ho chia me ma me ni kan na wase se wo de wa fidie ato Adom TV na woni medi dwumadie na me mpa se onyame ensake se ne betre egu so baabi abefa biara wa brabo mu wadwuma mu ware mu sikasemu na yedie adwaro ene de so ni amede bre won eti fini se kwan bi wa betimi afa so se kwan foforo ayera wo a empo abrabo ayebue no de hiada wo mu me se de hiada e kan say adversity ye wo da bi a nsa be si fom anya da bia na abehihya ebaba mu sama wo anya nipa nyina na mabeko so atafra wo timu poye pepepe se de etie bia no ehwammo edie bebem na eba no saa ya na de ehu yenim yo no sa Yesu ye bosobo ibu ane adane nsabro ene kasa sebe mfaso oni so eba no se wo ho kire wo kwan bi so a ensu me kire se de di kan se ye se otimi trase ebisa ho de na eba ye e de na siye to so mienu consider the alternative pathways so de etie bia no ba bia fa na ankoyi a eno nkyere se eno pene kwan se ofa so. You have to look at different pathways that can help you move on. In life, when one gate closes, there are many others that can open onto you. Unfortunately, you keep standing at the closed door, whimpering and whining. Se eba ne se kwan bi sia. So be free ho eto na muntu akọ anim na agina ho na anya mi yeo na mi bre na wadi mi hwamo na wusu. Enye na beboa wo. Se wo dan wachi ni wani na bi se kwan bi o ha betimi afa so amane asi mansi biom. There may be other ways and means of doing things. Ebia adwene bi a wodwene ye na de obedum pempenso bi. Ebia ne ye bi ade na adie. Ebia suban bi ni kasa bi a wo ka kire ho ne wo ka kire obi e na de obedum pempenso bi. Ene ebia obi an ne bọ koso atafre etu amanamuntu we e na ama onsa sifom. Bibia nkyere se untimi nya nipa no ho. Ene bibia nkyere se suban na ade na adie no nya mu. Ene bibia nsi kwan se adwene a wodwene no obesakra mu. Bible no kwa kire me se wo sakra wadwene mu a wo sakra wasetere mu. If you renew your mind, you will transform your life. It doesn't matter where you've gotten to in life. You can always renew your thoughts, to renew your emotions, to renew your beliefs, and renew your attitude to transform your life results. Ababo so so te de bia nya be ba beduro no sa na efre wo. Obo se me de me yehia ni be me tuntum o me de hwe wan na ka kire wo. Ba bia wo gina wo ka se wo yehia ni ba no. Obi gina ho eyo odini ba. E bia wo twa bia su no. Awade na otimu a wo su no bi awade de adenti na wo mfa kwan foforo no so. Na mpa de ye fata ema wo. Wonu hu kani se de mo bu mu bra besi na ye ene ma ware amoware se mo mpa mo ntrase mo nsin konwa na mo nya no baabai na mo no se nya mo yo no emo amo kanko mo sakra ma beboa make wo university kase bi usua de usua na wanya grade 1 wan abon de ni ho de mo de na pe emre na trase na ja se de bia wo de okọ exam se kokopi na se okoto exam papers na ma adwene da adwene po so ye nka ya adwene no sua na edu social media mo akai bi ebia na adwuma bi na wo ye yentimi mu abaso bibi nti na ye mu abaso ebia kwan bi a wonam so a wo ye wadwuma no na mo awo se obi sa ho se kwan foforo bi wo wa se me fa so na obi ubu abaso. Whenever you experience a setback, whenever you experience an adversity, it is time for you to look at how you can take new ways and new ways of thinking to create new patterns of your life. Say we on agami me anje choko ne kan wo jon game ne kan wo fio ne amalo je na kan fio ne akagame me dem ya kani ba jadi awo kan nya agbagboto amanya ntide wo ye nipa ja se me gan bi jimi me choko nje me anu wanje e wo me na afi abo many okanu wa ka choko no oje efe e hamma ke bo ncho he he no je ehia atamo no wa nyo fe ho he ka o ma be ba wo fre hu hia se ne abaye ama abrabo ene wo mai wa na America no me wa fam no ehu hia se de abaye ni abaye sua fi ni afam no mu abubrapa na utia ye. When you find new ways of thinking, when you find new ways of feeling, when you find new ways of doing things,
definitely you create new results. You cannot be doing the same things and expect different results. There be sabi untimi nkoya mbeko na ntete ngu nkwam ka say toast. Da ba yam no eno na abetete. Empanin say akoko hoe onwa no ma sabi odwan so ntimi nwo kraman. Nya obesuso no so no eno na be wo no. Enti dia wo ne dey say wo mpa ka hu se wa wo nyina so ene wadwene awodwene. Wa wo nyina so ene atenka akanya ano. Ena wa wo nyina so ene suba wo de na adie. Bibie ni ho ehye wo so. Esu kwan say da bia wo de adwene da bia. You can always have alternative ways of thinking and doing things. Another day, me say edin komo yie ahye hu kran. Me bom pai say obrabo be wie wo payo. Na wahye obrabo mu na obrabo ayekra behwe. Aha na meja wo. Me de na se ma Adom adwumakuofo nyina se camera Festus and Thomas. Na mako sound ni control room Thomas ama na empo osmosis ba ko pe. Onyame nhira mu nyina. Wa onyame rehwe me nso. Wo no onyame entina.